Hallelujah, ya Nananom Adansi Shaya Nana Kobana Echampo Dompoase Asene Hene Sa na ne nua pani aye ya Nana Mpem kitichie apenti Dompoase konti hene Nananom mo maame na da for me mo sa ya nuafo pa ane ya Nananom ba pani nom amunyina munua pani mote aye ni punuti ane adehye ne abrempon amunyina mabeka ya Nananom ho se ya Nana Bruwa wo kokurai ene yeni na daduanan sabra ya Nananom atena CD amamra ni amane yakwanso wo pesa wo sole na wo babachia Nananom achia eye adehye ne abrempon nyina ekwan da ho wo se wo ye amane ne amamra bia nso a de di kan be ko table na esi wo no ho na wakoye bibia kama na wo wi akrata na ya dance die krata ho de beba ha ya se bibi ama Nananom nyina ani adehye nyina ate fefefe aha je Nananom amote yi paso madam abru Nana Bruwa a okokrai ne papa efri eye Nana akomehene efie sabre abusua na to santen eba a mo nyina eba abechia eye Nananom ene asene abusua ene adofo aboafo ne agyamfo a ye gyam nyina tumu ta santen bi aba ye nua bukati na dikan na chese ye ba bechia eye yensenom ene ye ma sabre omo enua eda for me church penny headmaster Bradford and the Hoa County or Madriha that chia abusia enyina
sorry, and that's enough for anyone. Now, Makodasi, Eddie, Amanda. So many tears, so do a Gianni so no mamma, I can't channel a go. And then you didn't dead Gianni 200 Ghana cedis. Was a jabua, you made, you know, that there will be a say. I said that for in your bemay and a divine. Now, my hair near anywhere more. Now, my cousin say more, and you a boy. I do near the amany for a promise. I can say, I say, that brings a man for bone pretty. Ye Buano, a cabrina that you Google, a Piages Croma, Sabatani, Chi, Yarma Bonma Body, Chama, would chant in Sama Bojaboom, and then Perrier, and J. Perrier, and Siabaya, was the branch of Martin in the Yami and Queen. Nana went to me and my tuna come here. And a year na brim point, Hinenum Kusa Atlanconia. I am Nana Akosua and the lady woman. What do you want to do? I do a mapa. I bet you Nana Akosua
no ɛnɛ dwumadie ase Nana Akosua Bruwa Nana Sabe Nana nso ne n'abusua diri ha ayɛmato sante ba n'akyia n'abusua ɛne adesua ne ɔbɛpɛ nyinara ɛti ɛne ɔdi ha yɛahyia no ti nananom na eguso achia no ya nana mponiahene ane ya nana adansi benku behene galima ansu antwkwani ne na de hiadri hai na ne sewa eda ho ayedi na de dianai na afata se ne maame abusuafo ana o mato sante saa fu US ana ne papa nso abusuafo o mato sante fu US saa o bisi mu na watwinie afa no o ma badiri ha to mo na adiri ha ya to sante echia no owura kwame bonsra nana free nana was free ne aya ne yire ne ho kani nana kosa na busia ne maame ne papa busia na to sante fe ni obejam o mase kan ya me kaka mu amohwe nkonya to no ohwe na afi na dom ne ba mo start frefre na ye wura no olodu bi mfamra e maye Obapa kosa Nana Kwame Bonsra ya the hokani na yere abusia na sante ten oya so o maba na ombema me pounds Mama me dollars. Yeah, dollars. I am mama dollars. Hi. Umfani ina mara. So, Sabre Santi bin so ato. Ya papa Restford. Eya oba Nana Deni. Nikunu eni nabusuafo. Sabre omonso ato Sante. Eba bechia wone eye
konte asende abusua no ayaya die ya free ya papa bia wase ya friend no Nana poposo na wo free ba ye ni sika ni sidi no aduonum 50 Ghana cedis wade ma ya Nana Kwame Poku konte ni dada wase akoraje na efa boa ma me adede aduan no na ye kadia afo yesra mo ya papa dasi sante foforo bi ate eba aye Yama mi a wada fam ya ye di na de diana yi. Nana Akosua Bruwa. Asili e de sie. Aye me ba ye friend o wura e Japan. Omo so o mane o US. Na o ba be kemo ho. Aye ne papa abusia fo. Ne papa abusia fo. Ne papa le fa de bata mi e ja. E bata mi e ja. Ha. Ke wa Japan ne papa abusia fo. Santina na egusua achia no yebese asedafo ne se na musiesi baby ama womo ya papa restaurant ene ne mame akanche go abredua ne sisue ne bana na dani ne kunu ene da busuafo na womo ato santina womo achia no yema adofo ene ejamfo nyina akwaba se waba na abusua ne ntimema wakwaba yefa akwanya weso ni ama obibia akwaba waya ya de na sabusua ne hu na wase a ye na makwanya weso eda obibia ase yeah something for bi ato eba ayeyo ni a ye ba ha down to very down we no matter fie ho pa saberi ye nua kwa me bonso ne papa busua omo ne gusua ye chia no omo frinkrato e na adiri ha na wosom betai eye omo ba na na bonsra achi fefefe sania Nana Akosua aye ne mama abusua ne papa abusua guso chia yi na ene me hu Nana Akosua na wasua manani kura ya tu wasupa afisa na wasene wura ho pa enunti ene wasu ene di ana nso wode me ni di ya anum bia mienu aha me ni di num bia mienu pe wonum bia mienu pa eno wa no ai sa pepe ne ye no aha let's eno wa no ai ti ye Nana Akosua ai tabusia damase maye bi aha onia pe ni amane wono Yasima yeway Oni wa no musia say Ada wa man someone to Asem to me on the phone I will say you day Ba do kwe Ni sama boy aya de sani ameka ya no enkono na bi ba basa wo ni aya nana Kwame Abu oni na busia adiri ha omo so ato sante echia so sabreya Nana Kwame Abu ani na busia to sante omo echia Nana wote eyimposo a ene yedi umame adaduanan Nana bosompem kitichia pente wahine for so wie me kakra kofo dia dikulo wase obepe ba ko 100 Ghana cedis ono so ade boa dwumadie no Nicholas ha na eguso ene na busia fo echiano sa
Nana Akosua Adansi Dompoase and Nana Akosua Bruwa hine champo omusie ni se obi amaba bia abetia na yetumi mema wakwa aba no yemfa akasem bi so na yema akwa aba so kokora efise adom no ebi a yediri ha na ewura fi si eba wo ha emti so aba no abechia nko ade a enye ni baso munyina jema mo akwa aba Kwani adanse hene bonkum hene wasene so wanim ton ene yedina daduanan wane ne doma omo eba ye 500 Ghana cedis opipinom nana bosompem kitichi apenten anto na so ne nudu a odi akampata go form sede omo so asie no omo so omo wi a omo di apansere eto so asedafo enam se na watwida no edoso ntino omo se omo di akwansere to aso asedafo na yo omo di akwansere to aso ni edo akwansere mudia na yani ayade nyina ye wofa nananom be ye bi na ye bi ato aso owura boaten ai tafo no brother boat ane ni ya owura Chaskobi ana owura Trobo also aka ho amase edo Resford onu ni anu nyina ade abusuai monyi 200 cities opepe mienu na abrewada dianai mofa ente ekaso bi so yaji 200 ate ekaso no Papa Resford na usa ede wason efa mekakra anti amanso wa wanya ne ba bi ko anam na ko ne ma opepe ba ko omoso de boa ma me adaduanan no yo bro adaduanan na emalima ewofia ha nyina da ejama ni nyina ema to santia yo ba bachia
mine na de so ewie me na ya mo apanko a wo ye kusa konti hene o se ne do mo mba ya opepe mienu 200 Ghana cedis o so e de boa adeduanan ene de no sanse na fo ho du kro ene ne mpani fo o se nana bosompem kitichi apenten do pass go de hene aho ma me da fami woni abusua ne nyina monye opepe baako 100 cedis mfante ekaso ebi sanse na aya okofo secretary aya owura David Anansi ono so say aya nana bosompem kitichi apenten ani mama ni nyina da record ni ni anu nyina monye opepe baako 1 million na mfante mame atodianai ekaso ebi yada omo ase ai anyo mo mama ya nana bosompem kitichi apente sisa nana ni da koto modem nana konte hele mama no be mani ya mai ya be nana ni ya mabai o se bo so ja bramo ne dele ba ma ko du fo so yi ya me wo
Bacho Saligina Namaso. Sorry, Nana Amonima the day. A crossing plus Yeah. Nana Akosua Kitichi Apente. One uni aketua. Owa hele champo Nana aseni hele. Wadawo na namode maso afemme. Aye. Nana adonte hele ba pani. Nana fosia. Sanso na nifa hele ba pani. Nana tap. Amande shewo abusia. Nana yam tu apredie. Anasa mon sole mi enko fie die. Ani eudi ni abewa. Ti nana wadawo ma. Ya wa abusia pani. Nana yawo ebu. Ebu tintin ba ma tuntum fefe. Aye
Nini Manom, almost Yerenum, almost see a nest, all my made that from one tea, dear, and then tea, baby. Ya take us 200 cities of people, and then so then call Unian Munina near Pusiao, na Yamfante, the Diana Ekasubi. Nana continue over set here, Bio. Ayawa Wunia. Wada me bru upon you to me, Kakramano, so I hear what you mau. The Chaya Nana, a Bubonso. Ya boss my Dukuru, Hoya wa Kasa. Assassin no. Nana wada me bru ane. Dear was Dukuru. Ya wa run no atanko na almost say. And then Abruwati Yako, Udia de Diana. Now what the assessor call my head down. Abruwati Yabe Fana Kwaso Abefie. Na Yadisu Abonise. Auntie, and then Sabasa, Omutima Hano, 400 cities. Opepenai. Esu, so big nation, Omukutashna, Sada. Sana Yamo, you was out. Yeah, the Minuto, and Adiachi, Amukofika Seymour. Papa, the Bias so. Sunny, that's my Dukro. I did dear was Dukro. And then a tanko, I was here. Nana Magic into Madasi, Dacia, and Yama. I know what you pass Nana was some pink teacher pente. Why name for so FMA? What's your name with Nana catch it? It's me in the pa. Mr. Ingram when it's Yami Fifi, almost 100 Ghana cedis. When you are down, my dear, the Fabua Mammy, I did your 90. Sana, a year suffocate, or send him a mene Abruwa Bruwa. Penny Bruwa, Nima Menono. And in suffocate or Pepe Barco, and you are flooding in a Mabano when you know when you are Fante a Kasubi. Sansana, a member, a Wofia. Almost Sante Babachia, you know. Almost like a common Sassi. Okuta 200 cities. Ope Pimi, you know. Yamfante and Kasubi. Sana Nana Akosua, why dear you know? Palam. Erica. And also Ejina. Ope Bako 1 million. Sana Akosua, Esi so na. Fante ayo wabrewa ekaso ebi so Nana wote ayimpaso to santibi ato eba aha ya de share chairman P ana aduru ha wato sante na obechia ni nuanom ene ne wofano ani na nananom nyina ti chairman P ana aduru asona de share Ofona na wodi adwene to. Aponso na wodi sikatom brada. Ha.